Bible ya no kwafo major ene won kan te asefo ho biem me pese me hunu se flower free mu se eye poison ene nam sama major ahwe ne nkwa twade kom nsabo nkum so eye poison ene nam so ama major ahwe ne nkwa twade kom nsanifa so tentem kom nsabo nkum so Bible o ya no kwafo Elisha die ya wo mai mu nansan ya ana odifo a ye frɛ no prophet major wo free mu na enipa binom ede owadi abu sofo a ye frɛ no adom cheedua ɛwɔ mayi mu ɛsɛ major frɛ wo free mu no onim hu bi na me de covid me nyi ni sɛ panyin ne yɛden enim hu bi ti me pese me hunu sɛ major frɛ wo free mu nsɛ sofo panyin a ye frɛ no adom cheedua sunsun fam onim major wo hu bi a komensa ni faso se onim major ewo yi hu bi a se onim hu bi a kobi bonkum so ja Mami fa akonya we so na me ne Philadelphia fo nyina enkasa. Papa Stephen Adumichedua me do no makoma mpa me do no makoma mu a ebeye tin se me ka sembone afa no. Asema me kan e wo me platform no so no. Sebi mpreduasa man ka ne bone so amfantia papa no. The only thing is me fa video no. Ana me man ko fo hu say there is a problem there. Atwam. But man ka sembone afa papa ho da. Iti mesre afa akonya so mesre Philadelphia fo nyina OB4GH minia Steve Media minia any bloggers aka nyina se madawoma menka no babia say major ni wuo no the voice of God Prophet Stephen Adumichedua onu ne ko no mintumi nkasa asem ne da yes no ebi ensibio nti mesre major ene na busua say de poko wanti bi ye bia no a sebi mpreduasa a entwa yie no mo fanche me ogidie kesese mbetimase ya misha mo sese matimase me da wase mama na wase mama kwa poko 1 TV ni ene your first time me so was obe subscribe no me notification button no now they are to all said video be ato ma benye bi ahwe na abo ma bi aso aika midin ede kofi poko ne prophet na kwa Elisha the great agra wura efie ha ye de nkomotwetwe ne bebre na ebro oyesunsum sorry esofo to sunsum de wa bele wo mu pa anya asem keto se nipa nyina dwene ayom sese ne tia na ya busa no ho asem na sunsum kwanso no Bible no kwafo so akire yen na wa me ehunu se eye nokre anase nye nokre na maye nyina yetrim aye fight ne the Bible no kwafo no be hwehwemu bi na aboa ama de ekoso ne yetimi enyamu enkyeremu o refi ama me kɔ ne nkyɛn na yenhye enkomotwetwe no the great agra nyame to meet us prophet na kwan areje bi aboko de adumura ya da yankopon ase and so osoro e de yenkwa ache ya say share bio na edin kai ne kofi mefa kwanya yi so ache ya Elisha pa obi aje so omayi mu ene amaman so yeah sre osoro nyankopon asomdue ne bambo e de man Elisha ba bia da bia Elisha ka se bi se Elisha ye dom because me ti we oman bia ni hono a me na kwa Elisha me banye den eni so me sre kwa ahosan aka bosome num na afe ne ko na wiye Awurade onkura Elisha ba bia mu oma obi bia la mpembo na wo hwenti okay yes na me sure pa o ma wa kwantum ene omo pese omo beka ho se o manyina so da wase yes adwuma o ye editor o machine ye adwuma ano odin pa and am say o yesusun sorry so for ntia dibi yesusun ye editor ni pa chibia no eno ana editor o machine yakopon enshaw fa ye bia no e sunsun nyun kakra da fe mpabo ento aso na fe sama me watanfo me dia ba wani me sama ye me watanfo me dia ba wani mo me sama ye me watanfo me dia ba wani mo me sama me watanfo me dia ba wani susuma gwagwe obia ni na adwuma onya mi abofo pempima obia ni na adwuma sunsuma kuekue obia ni na adwuma onya mi abofo pempima obia ni na adwuma sunsuma kuekue
na adwuma onyame abafo mpempem obia ne na adwuma sunsum akwa obia ne na adwuma onyame abafo mpempem obia ne na adwuma alae bro alae ye alawa kazo alae onyame bro na nyame bro nyame ni pasia mo brai kobi onyame bro na nyame bro nyame ni pasia mo bro no atu ne say alae zo alae ye alawa kazo onyame Prophet Abuela nyame tu beti ase susu bi de owa ene se di nkomo bebre mami musa se edien na ema nipa ekọ ahokyerem edien na ema nipa ekọ yemfa ne se sikahye adwuma seye ade a edi dadwene betu nipa so yes edien na di nipa kom na be de na etume yi nipa frisa akwa so obi ewi ase ohun de etene se onipa oti wi ase na wonni hwesofo a obre okay ayesa sabe obi a yawo wa ba wi ase na wo maame ewu na wo papa ewu wonni na wonni eja yeah ntu sa dipa no obre wi ase wana montom na edin ba obre nti se wo busa me se edie na bema wo nipa ebobra na so wo bre wo na bra bomu a question ba ko pe na mebusa sa dipa ne se who is your spiritual father but say your overall supreme being yankopon ha oni na hwe nipa nyina so ana meboa yes just go be amenka se binchira wo se se ya do ko school mu a se head wo ho every teacher ni na kire wade wo class no pass empa se ya do ko school mu a headmaster wo ho na so ye wo teacher ni on be kire wade wo he wo class o ma me kura timi do be she teacher ba ku bi sase wo hwe wo so ma no enti me pese me kasa kire obi bia na wo hwe na kwa Elisha se onyankopon tue dia mpon ne ball ne soro ball na sase anu wode na diifo atena ho ama ne ma ya body se bibi kire wo so a fakoto ne diifo de ben anim okay na ono so mfa mre awurade no anim obi me ka wote ase yeah said you obi ko suku mu ko yemfon so a untimi mfiti prekopen ko headmaster chance ko hu akra ne teacher na wode wo awofo na eden akọ head yanim e de charge na eden akọ ma head okay enti onipa mfiti prekopen ko awurade yanim because said you be ameka say wo said nipa no e kwai bi so no ahotie bi nwie peye e wo wakwa mu enti ubesi na woni onyame ayeden edi enya nkita hodie ana woni onyame edi mpu ni mpu yeah our God is holy ye nyankopon wo yo konkruni enti awurade asam se wo yo onyame a onfa mfiri soro na wo de abrew ne mo odi befa nipa so nipa be ne nyame de befa ne so ne nkom hyefo na difo elunti na me ka kire wo se onipa bi a wo hwe na kwa Elisha bia no you need spiritual father who hear sunsun waja ema wo ti emfa ne se nipa ne fa wo self sunsun waja ebrani atete ne de America nyina nipa na be free ne so wo mu a ena so onim so wo nkom da na obi patre kwa o se obema wo ntema no watie ne di watie ne di me Elisha me de me ho adonti me de me ho nti sabio obi so obema wa wo awo na ngasa ono wo mu bi obe no amwa obere se obenya bi pa sofu bi se obema wa toka sa sofu no na mfem obeda no amwa toka sofu bi se obema wasifie sa sofu no rent dai obeya da no watumi ama wasifie sofu bi se obema watu kwan sa sofu no Kumasi to Accra plane ticket kura wontwa bi da oya da na watumi ama wo watu kwan
nti se sofo bi nya saa means ni a wo ka de nyina aja ne ma ne nyina bia o timi show obi nkoma ne memma nipa no be san ka saa de na sofo ne ni bi so ade a wo mu nhira e na wo de saa nhira ne bi hira wo bi a edimu ade biara ni ho no mu a wo ni so tumi a wo betimi akomande de ama wo bi kofi mi ni be yi a betimi ma wo be yi ewi ase mpanifo ase odo wo bo sikani a ukosoro ba fem oso be yesikani odo wo bo korinsani ukosoro ba fem ensa no obema wanom bi odo wo bo kromfo ukosoro ba fem oso be kromfo daache dia be ka wote ase enti yese kire me wo yonko na me kire wo de ni subai enti adie biara wo ni su tumi no o tumi en impact mfa ma obi eni ho dia be ka wote ase yewura wo ye obo ade nyankropo na jenkwa anane doba wo ye Kristo a wo ya jenkwa no govi ebra Kristo emma kentan ne sumienu a o se pata enye den embra elisima and nipa over 5,000 or the kentan mienu ne den a few days ene pano no e kire se Kristo o wo sa de ne so de be tumi na wo ade a wo so obi meje wo ni bi wo ye na wo so obi meje o man ko fotu kwan sa na otia o man ko fo nyesika sa na otia wo so fu ni passport wo so obi mra wo bompa ya mede tupai wo be fa ni no obi etupai yes obi na bia Elisha me ka say me say 2 million kope 2 million kope eti da bia me ka say konfuo bi a wote wo mayimu no say me mabosom ye 50 mabosom ye 100 mabosom ye 100 de wajimi ono tumi no okotu ye wajimi de very strong statement me ba cho no ateni de me makacho se me there is no Bible verse 7 and e wo hono anya Bible mo asem ne ye kan se no me trensa me so wadaoma me nema bi wa so temat because platform is here way Machiasai ma kwa ma obi ani atem because obi di atem fa wo sa me ma no Machiasai kobi konfuo biara osi mabosom ye 30 makotuwe wetima ka se onim de oka onim de oka se kobi onim de oka se goka onim de woka be me ni party ase se onipa biara okotu bosoma na okoji bibi free baby no oni nyina so wo de wo yemu adentia okoje odo no ya mfa ama no osoro amfa anyeden ama no ye wo de odi to bi ni free osoro na ye den e ba ye ebi ni me na kwa Elisha meti a me de agra honhom ne na mu agra ye sunsumu a me de ba wi ase adu wo jam frama eye bofo a obi ye kan sem nyina ti me fasa akonya iso kasa kire banyansafo ewi ase na ho kwa obi ka kire wo se wi ase da ho kwa ana bi kan na wo ne benante wo wi ase adi yi akofu beche obeche na ko obi ntre UK more than 30 years UK heya 30 years o ma fie da bubu san quarter plot kra wo di UK ya heya o emuwa eya heya UK heya o na hu ne se muwa ko fi na me ya ko me UK from Ghana to UK. I can't say Minchero. Oh, no, who say what? Then be a one mammy. Oh, okay. Because somebody has said you obey soon from and just in seconds. So be welcome to no do who wants a map. Say the power we are there, say no, why you Papa person we say, and you just seconds. Who run from no seconds. Hey, Kofi, who di asemo? A divoi. Who di asem, a seconds. Me na kwa Elisha baby am kase Kofi baby am me gina no ya do gina wo seconds untumi wetofem okay baby am ko untumi nko na me akuku dam kra twe wo ho sai obi a akuku dam e twe wo ho obi a okọ amusiye okọ sumina so okọ nkwanta na so me obi be dead no watoto na e be ye den na nka wahunu se nipa ne ye honhom freni Kofi ade e kan se obi ye honhom freni enye small thing okay they become what you say last time obi ka say saint am say saint di on kan ho kra so obi ko fresh saint e ya nka ho ahonhom ame no nam no saint ye keto akra wo mu they become what you say just obi ko fresh saint ono
eye tumi ketewa bi ne wonya na ode yeden ode di agro bet ya kwase ne de wo dwen ti me fa sa akonya so kasa kire obanyansafo se kofi wi ase na wokwa pesunsu mu agama wo hu se wi ase a wo abra ba wo bo no wo spiritual father dia bibi be si a wo betumi afra wa yeden aka de a kire hu se wi ase a wo no wo sunsu mu agya bi a na nidi wachi na won hwema watamfo nyeden en defeat you because Bible says Satan o de wo bai se wo be wie kum no wasei enti every minute obonsam ohwehwe onyame ba asɛ na brabo kobi ɛdeɛ na bɛma obi betu kwai na kwantu a wotu nyina ne botae ne sɛ wo kwa akɔbɔ bra ba fie na okoduru ye obi on na hwɛ abusua ɛne wo da bontene wo bi maso ne papa ye binti nti da bia Elisha be kanse bi se enye bi pagina ne ye omo papa e wo bi ase wem obi hwɛ me papa ye bia wo ye wo binti ene wa bofem obi hwɛ me oba bia wo kɔware ni nti ene wa kachi e wa brabom baba bi hwɛ me efiri so oware ye besi na wo anya hoto biem yare ye de na kadem uyo bi a wo hwɛ Elisha se ye furu de wo ye furu se ye fibroid se ye ulcer se awo na wunya ene na kwa Elisha nkasa when ya court issue ene na kwa Elisha nkasa oyi obi a wo hwe me mpempren mu kofi obi di asama beto wo so uni obi wa adwuma abre bia wo wase obenya na ko adwuma prefre wo nsa why you obi papa ene wo de boni etua wo ka ose ba bia wo pe bia afa ne ko fre na kwa Elisha oyi obi a wo hwe me sa abre oba bi na yare okunu na yare wo maame ana wo hu nipa bi ene wo yare bi mu a wo de na china ayare sa yeden emba Elisha se fre the wi ase de obi nimu a ene obi ye de enkyere memen kasakwa memen dana de okofi edra na dwena me sori na me ya manfo nyankama bia na ansan mi koye program bi na me baby wa kontum na me koye na de bi ma no nsuo bi mu na me wo ho no ma na konfo baby on the kom sa nsuo no me wo se konfo ne ye de eba one emi se kuro ni mu abusua panyini kobi me wa na konfo ne nipa na ye de aba omo ba ya wan ne ma me kwai se me mmere nsuo ni agofi dano esewani na konfo ba no afei o kamwe ni makamwe no set ono angasa no wa fom kwai no o se nipa na kofi oni na hia enya agudie na no nkoda akiri sabra konfo ba ne ba ye no nipa na de amekoyi wonso ma ye awi na anajo a me mekoyi amanfo nyankama de ana spiritual me hu se konfo ba no se ade a me ne ham so ho nam fam no wa koya ade etia to sunsun fam anajo a mekoyi obi ade ne ye da bi kire me e wa busie ye ti anajo na me dane na de sa de ma ti ko fi wi ase na hokwa ohu ne se onu ne konfo ba onu ne kom nsuo no obusa se why the man me kwai se me mmra nsuo ni mu ana me se adan ensuo no obi be se bia no ma oba be bo wa ma ne wo fi ana o se man kaka sapa anya den anchene no nam si nsuo na wo komo na so nsuo no e ye oba de ya enye odi pa de ya o se nsuo wo wura na me se binim se nsuo e wo wura na nsuo ni wura ne hwan o se kuro wura e kuro be wura ekura no wo he a wo wura odi di kuro koye ana odi nsuo na kuro mu koye covid make out ase enti e wo niema bi ho mo a sabi o sa wo bai de nipa ni twa moja nipa ne ye nyankama de bi o ye bibia ye musudie wo nsuo ni mu a na wo sa wo koshi nipa ne den e wo bete bra o ba ye so na me nye bibia ye mojade bi aye den e wo nsuo de wo na for spiritual no wa attack me. Did you think say me to na me te wo kwa ovingeni na bia me kasa papa nye hwe abone nye hwe me na kwa Elisha wo de wasem ba me de fasro na anye yie me de be fafem me de fafem na anye yie me de be fasro kopem se wo se di pe wo be firi wo hawo ana wa ma ne mu enti me
obi bia na onim na kwa Elisha na obi on Elisha kasa bia nim se papa yi de dabi ya na me mane se bitrimu ode nye bitrimu na eden to aka se awoyo sofo de omo ya abayifo enye bayiye na me ye govi awoyo sofo de omo ya abayifo na govi ma anya bayiye ade na menye ma anya bayiye ade me ye nyame ntimi nya bayiye ye wonyame mu bayiye ane wo mo chire mu se ya still comfortable say bayiye de ya asempa aye kade batani pa mo ka no makoa no na ye nyame mu bayiye na no do se mu bayiye na nkasa na mo ka ye hu se nya de pa because you free na bayiye do you know something nyame mu bayiye ne de unim chire nyame mu obinifo bia was a spiritual person ya ti ase ye ka bayiye ka be si nyame mu bayiye admit bia tell ye ka bayiye ye obia on say ade no no bayiye bia say ade broni what ne bayiye say ade na say bayiye yanka broni bayiye kofi broni what ne bayiye say ade na Africa no no bayiye say ade enti me chire wa chira wo say bayiye no ye wonyame mu bayiye anu ne de him ego ni wo di hunufo na wonya obrefo a obere wo hu bibi to obi a wa bre wo bibi a bayifo yes yes ye wo obi a kofi onye convincing na so be hu sa nipa no na o ka wahi ntasem bi yeden e de kirewo o wo sunsun waniwa na o ka wahi ntasem bi yeden e de kirewo enti ye ka bayi a obi betimi akosunsun so difo bi kura wo kofi na wo hwe nsem a difo na hintasa na wo nkom sha wo hyewa so fi de o ye bayifo pa o e de no otimi hunu wei ye bi ko ti ase na se obi a otumi ye bibia eye nwanwa eye hu bia no eburu ade ne wonti ase so bia no osusu se asa bi pe de ada wo ye bayifo ana because people think say obi o ye bayifo kwa otumi ye ade e ya nwade but enye sanete every spiritual person or ye powerful person bia no wo aniwa wo ye sunsun kani okay enti se me ka se mi wonyame mu bayi a me na bi ni nyina so okay etu odi fredi no Jesus Christ busa de said de na menye mfanye den e ma wo osi wo wura de binim ne same de mani aye den ate enya afi no wo kodwen ba bia Jesus ni tumi ye den efri etu ye obi a wo hwe na kwa Elisha wo hawa wo na muru de wonim ne se wo frɛ na kwa no hawo no tumi ye de Elisha nam no ayiwa ye den efri mu enya afi na wo kodwen se Elisha kra wo se wo yese eno no mfa wo ahoto ye den e ma okay eno mi mfa wa hotoma enti me fasa akonya iso e kasa kire wo bibiara wo hwe na kwa Elisha na mpeprei mu wo ahuyehia mu enya de odidi ana wada Bible se wo soro oboa de waboa ne wo na de etra wo se nyame beye Bible wo so wo soro oboa de waye den waboa ne ho enti se wo ansori na wo te wo se nyame beye a wo be che udi nyame beye 10 years de wo te ana wo te na di panfan hye wontim se ewiase nye bibia na ye mpaibo mami menka se mpaye nyu na mu mpaye no wabo ache edi enti na wabo ache ewiase tumi bia wa achiwade tumi bia wa asase su bia e wo na achiwade hwe de wo ye wo na achiwade no unnim o se wo bo mpaye o mpaye ni nyina so ye de okay and was so who were yet for na chiwade obi yow Samson na chiwade e den bitrimi it is a Delilah were who say Samson chiwade e bitrimi a ka obetumi e defeat na ka what to mean defeat no enti wo so wo bom paye but dia wo bom paye tia no so wo chiwade sa chiwade ni wunnim enunti na wo bre enunti na wa bom paye eso dia wa bra boti anete enunti na nakwa Elisha say fane number na frɛ no na wo haw pomasi bre wo haw anu nia no e wo Elisha ho okay beja dia enti se wo kɔ onipa a so ye sofo nkyɛn na wo ahu no haw na ɛda wo so na chiwade a obeye bi obeye bia so na enye problem never enunti na ko fi obi wo no mo se papa e frɛ sofo wei obi kura ti frɛ wo bo asofo obeye num din o ka me si twa so papa me frɛ sofo wei papa me frɛ sofo wei papa me frɛ sofo wei me si twa so
Yetiam sufim ne asensu pa. True. Do free will be a well to me and so how. Doesn't mean say nyame to me then in the war. Nyame to me e wo. I was for the day at the prophet now quite Elisha the great Agra. Or no and in fact, what bene yakaso be a bene a papa. And on so and he said a how near Maniano at also say oh to be able to more to the party my own say be what drew there. I don't think a be crowd now watching Jan and TV brain. May catch say for number 9 that's so and the prophet now quite Elisha and Chichunkomo. Na nyankopon enam no so beboa ayi afiri o ha de amane mu a wankasa ebabro wa adwene wote aseso wo dia so befa the number na twetwe na agra sunsum na afa kutara bi sunsum so wo jaframa bofo so wo so beboa ama ha ne amane toja prophet karaje wadawuma ye wo bi a sunsum tata no yes etimi nsuo sunsum etimi ye honhom bi a wo wiase ye will be wa sebi brother so wonim say on the ogitum pa say ne daye so mu no hunu say huhum bi ni ye den edi yes say free ni fie ohun say huhum bi ye den ene ne di pa yes sankofo na brabo no die na the great Agra prophet akwara sha butumi aya sa huhum na edi sankofo ni nyina echi no butumi apam omo no matima de maybe ohun maybe yeah I think say me drew tech and one of lady be frame me or say o kase free takrade na oni bema bi wo ho e wo US na bema no so be ware no na bema no wo boa ne pa sisi wo frɛ bema na wo mfa bi afia o meka nsama kofi o da so a sunsum bi ne beda saa da bia o da bia sunsum bi na abeda kofi show honam fam bema wa kwantum se obeware wo ana wo fie boso so e ware wo enti sa wo fie boso ma wo ware no kofi obema pai se bema ne me ware wana ready enti sa to bi no wa hanta bema ne wa kwantum a for now oba no frɛ bema na so wo mfa ne ko bi na brebia spiritual no to mi na wo abusuam wo ware no da bia no ne ge na ide abeda ese o mutimi ma mema no wo ne pa ba kofi bebre ne yere no ne yere no nti da bia mpanifo ka asem bi se wo kwa wale abusa dia ma mema bebrebe o ma ware no mo bre wo wiase ene se wo kwa wale no abusa oba ne bia tumi bi ware no e bia fie bayie ware no e bia sasa bi di nachi be ma na wo be ware no e bia be ma no mi bi aka no mi bi ato be ma ne so be ma na wo be ware no e bia wafom obi am nipa no e ante na brabo kobi awale mu nsam ye bebre ados ntu yo bi a wo hwe Elisha o how biara wo komuo na wonte ase no fretumi okay na meja wo ho se obeji wo free wo how okay yes ekwa be so na fa so bie sika pro because sika de obi ape ko sika yempe bia sinyina so kasa we twe sai sika yempe kasi sika obi enya sika yempe oh okay yempe sika wo hwe Elisha wo free pay sika nyenne awanya na dada ese na gofo ka me ko pesika wa kwantum dia ba yempe o penti na o bre no ko fisika yenya ni panti asiye se sika eye honhom obi misi sika yen eye honhom sika yempe bible si wo no awurade nsem nhira na bema di power ye wodefo na wo brejuma mfa bi nka ho nti wa wo hwe Elisha brebe na wo mre bie you are fighting for money wo bre eso wunya esanse sika ye mpene sika ye honhom nti ko fitie me ne wo tie sika bia wo ho any money kwanse krampa o me bag ope bi o mi nya kwanse krampa na me chewa kwanse de ense me wo kwan ba ko bi shi metum kwanse krampa me de kire wade a kire hwefo ade ko fi we yesen we one city kwan say sika we say sika we di o hwe election bi anjo ye kwanyi sika we free bank no e bia nkran ye yi no ene sika no he abedru kumasi e bi ko e fa atamare kura anza na e ba kumasi e chinchini pa tikobi se sika nya honhom a sanke yi ne nkran no nkran wa na sanke eka be san se sika ye honhom nti no sika na ebetimi anante Ghana nyina
ansana apro atete asai no kwase sika ni mechiri sika ye honhom enti die enti a mesi sika ye mpeye nya na sika ye honhom no kofi usi so na wo bobra bo wa bra bo sika sembo na tenase okay atenase bo ne ye de kofi sa wodi sika to wona wodi bo to so a wo be kwa aba na sika ne ye na wodi sika to na wamfa bo anto so a mframa behu nako enu na kire wo se sika ye mframa okay sika ye mframa okay enti woni pa biara o hwe na kwa Elisha na wampe bambo ama sika sem o peja se de en o beto fe enti ase papa we yesu sapa na wa wo sika papa we ye kurumu a ona na ye kurumu sika ni o ye obedi kura ye obedi eten I know a lot of people o matena US and no ye ntosifuo yeah so obi atena US 30 years and no ye ntosifuo kofi boskara transe e ka kire wo wa wo hwe na kwa Elisha se wo akwantuom se wo he emfa ho ni mfidudu a wadi wa akwantuom sorry to abrabo ho na mo okay sorry pre nyame to me edi wachi na wo bre anye kwa okay yes wa we no wase ye mre ne yaso bible no kwa for wa message so be fa yes ewa na ye de aye nhwehwe mu bi sesi a Saturday no na mete ye kofi de fade to me so na men clarify ne ma bi ewa Saturday no na mete nkra bi efa prophet major eye obi a odamakoma so pansense poku 1 TV ye na ye interview so a na fida dem ba bia na me wo as manager no na eho no so no me invite ne ma ne ba ma ye programs awodo nti major de enye wawuyi a na ka wuhia na wo me din a me sure say ono obedi me ho nkomo papa na obi frame me na o kan ni wo no wasem kire me in fact na eye me ya mani ana se bibisa ebisi nti emame etwe phone frame major na number na mene de ofa ene twetwe nkomo in fact nsem bebre aba de make ho eno nti na mete he a me make clarity na mafa akwanya we so na mapa major ene na busua achew me fa poko 1 TV afidie so na mapa major ene na busua achew se mene nipa no edi nkomo no anopa no Saturday na anopa no me record ye na me de beto abonte ma nei nkomo no akwa akiri ma obia eka ho asanti ma me fa akwanya we so na major ne yere ene ne ma oja akiri afei abusua a major edamo esremo enamfonom a munya mo pa major asem madawo ma me zada me sayem se de ekos no entwa yie kura na enikwan se me ye ne sa na eba ne sa anti madawo ma mo fa nche na mesusu se ana me kan bio se de asi no ebi ensi bio nti mesre major ene na busua se de poku 1 TV ye bia no a 77 prediasa a entwa yie no mo fa nche na ye hwe se ye nyina ebe ka bom na ya ye bibia so amana ye kama nya me hira mo pa me ogidie kesese mbetemase ya me hira mo sese matemase me da wonse wadawma kalechie maka major asema wie no yes mame emra wo okay na yen clarify ade no e social media because me who say anu no obi asom eka because of say me nipa ne din komo na obi eka ye de nipa but wo de sunsun wo de sunsun ne nam mame musa say senya aba betodwa say poison ne ko no yes aye no kra anasa je no ko for bible no ko for ne hwehwe mam say prophet major yeah Bible oye no kwafo Elisha die pani a ye friend prophet major me pese me hunu se oye nipa a oye kokwa a tware komensa bonkum so major eye nipa a oye nipa kokwa a tware komensa bonkum so nifa so ntentente se major enye nipa a oye kokko na major enkran ena na obo ne bra tware komensa bonkum so enkran ena na obo ne bra se na nyankran ana major ebo ne bra na kumase na ote ebo ne bra tware komensa nifa so we se kumase okay ovi pani a friend major se no kumase no kumase ya no
Bible ya no kwafo mejo ene wonka ate asefo ho biem me pese me hunu se fra wa free mu se eye poison ene nam sama mejo atwe ne nkwa twade kom nsabo nkum so eye poison ene nam so ama mejo ahwere ne nkwa twade kom nsalifa so tentem kom nsabo nkum so sanya poison ne mom odipa bi ni wuo ehu bia twade kom nsabo nkum so onipa bi enimni obi Manuelsi. Okay. Manuelsi. Na meni wo ka say wo hu. Enipa bi no de wo mani asi. Software ye fa na dum che adua so. Se fra mejo na free mu onim hu bi. Na me pesa me hwe wa ha. Na bi hu se sunsun fam no se panyini nim mejo ni fra wa free mu bia. Ewurade nye de onche. Ana futu mi nye de. Bible oya no kwafo Elisha die ya wo mai mu nansan ya ana odifo a ye frɛ no prophet major wo free mu na elipa binum e de wadi abu sofo a ye frɛ no adom cheedua e wo mai mu ese major frɛ wo free mu no onim hu bi na me de covid mi nyi ni sɛ panyin ni ye den enim hu bi na onokwafo ene Bible ti me pese me hunu se mejo fra wa free mu inse sofo pani na e fra na dum chedua sunsun fam onim mejo wo hu bia komensa ni faso se onim mejo ewuo hu bia se onim hu bia komi bonkum so ja se obi onim hu bi dabi ma me fa kwanya we so Manuelsi Matia say but ma me nkan ade bi si ma be tetebe aduasa yes na wo bewie wasem abusuafo ba bia obi akofi ma o de ma ne mra me so na ye ni sa nkomo we ma me fa akonya we so na me ne Philadelphia fo nyina enkasa minia OB4GH wadaoma me there is no way me meka the voice of God Prophet Stephen Adum Chedua meka no wasem bone da me nye bi da me papa oye mabusu apani oye me papa oka mabusu ho anka me da forma danase oye nimunyamfo oye nyamedwuma nso enye nne se me asukodoma me di nanim betwutwufo me nye sade bi da meni asofo agugudam edi nkomo o me platform so mi fida dem no me nkase ntia sofo bia not alone papa pemu a waye adwuma ache Stephen Adum Chedua me nka no wasem bone da etimi nua OB4GH any Steve Media madawoma ye nyina adwuma e bi ni yeye na so mpese mu nyina mo ti asese papa Stephen Adum Chedua me dono wo makoma mpa me dono wo makoma mu a ebeye tin se me ka sembone afa no asema me kan ye wo me platform no so no sebi mpreduasa man ka ne bone so amfantia papa no the only thing is me fa video no and me man ko fo say there is a problem there atwam but man ka sembone amfa papa ho da etimesre afa konyo so masre Philadelphia fo nyina OB4GH minia Steve Media minia ane bloggers aka nyina nsa madawoma menka no babia say mejo ni wuo no the voice of God Prophet Stephen Adum Chedua onu ne ko no mintumi nkasa asem ne da te me fa fidie so na ma clear ade no ama obi atiase say madawoma woma akomanto yem na me dunia moba ma de nyina kofi poku mintimi emu the voice of God Stephen Adum Chedua animu ase na memu na nimti adam medam ase samatem ase nyame hya moba odigo ye venwie na Bible no kwafo ni kofi ade ekura mi ya ade a ede ye abusa ede hunu bibi biele mu no kore se obi bi na ayera o pese hu di o faaye obi di asem atu obi so o pese hu asem ni mu no kore obi o ye nkrata ama obi enkrata no ebe ye yie ana enye yie
wodi sika ma obi adi dwuma bi ama dwuma na wodi sika na ma obi sɛ wɔn fɛndi ma wo ebɛyɛ yie ana enye yie woyɛ obi a wo hwɛ Elisha Kofi ɔbaa bi de nyinsɛn abɛhyɛ wo wopɛ sɛ wo hu sɛ nyinsɛn no ɛyɛ wo dea ana ɛnyɛ wo dea obi sɛ wo kunu ɛfa w'akyi obi sɛ wo yere ɛfa w'akyi adeɛ biara a wopɛ sɛ wo hu no kure wo mu no fɛ na kwa Elisha Kofi wo hu nipa bi afiri mu owuo no wonte aseɛ wopɛ sɛ wo hu baabi a owuo ni firi fɛ na kwa Elisha mpempere mu wo hwɛ me watro exams bi wopɛ sɛ wo hu sɛ wo bɛ pass ana wo bɛ fairy wo fɛ na kwa Elisha wo bɛ hu no kure obi ahyɛ wo bɔ hyɛ nipa na hyɛ wo no ɛbɛbam ana ɛmbam adeɛ biara a wopɛ sɛ wo hu positive no fɛ na kwa Elisha tumi wɔ hɔ sɛ ɛbɛkasa ma wo maame na ɔse abusuafoɔ sɛdeɛ wɔteɛ no prophet na kwa Elisha wɔ sɛ ɔbɛboa amansan ne number na da so no sɛ wonti biribi ase sɛ na ɔno aka no ɛne na ntwetwe nkɔmmɔ na Nyankopɔn wɔ sɛ ɔbɛboa ɔma biara kama ha yɛ Poku 1 TV first time here subscribe like comment na share medi ni Kofi Poku medemasi Yamakwaba eba KB Logistics. Tuma ye di pan se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se enneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pan no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se de 7 to 10 days and afei nso sɛ ɛfa nsuo so a 28 days to 30 days na aba bedru port ama yɛyi every hɔnom so ɛde abrɛw yɛwɔ warehouse kɛseɛ ɛwɔ China Guangzhou a nneɛma dodoɔ biara a wopɛ sɛ wokra de ba no yɛbɛgye ɛde aba begu ama wo na afei yɛde firi hɔ aba bedru ɔman mi hɔ ɛde ama wɔ asomdue mu a wonya haw biara na asɛm da sɛsɛ KB Logistics ɛde ama Ghana adwadifoɔ wɔn a wɔtaa kɔ China kɔfa nneɛma ba ne sɛ ebi a wei ne wo first time a wokɔ anaasɛ empo no wotaa kɔ hɔ no mo nanso kɔ bi a wani yɛ ntanta KB Logistics say wo frɛ ne yi nkutahudie anaasɛ wo ne yɛn kasa yɛ faw ɛde wakɔ company nankasa apartment a yɛagye no Guangzhou hɔ nom ama dwadifoɔ place a convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne sɛnti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wo frɛ a yɛbɛbuku room ɛde ama wo na afei yɛama car aba bɛfa wo airport na afei sɛ wopɛ sɛ wokɔdi dwa because of language barrier nti yɛwɔ deɛ ɔbɛka ho ɔno bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ na wankɔ ankɔbɔka na asɛm de baako bio no sɛ woba KB Logistics a yɛ freight no ɛwɔ fam papa wo de compare ɔmo a wɔn de bi ba na bo sɛ yɛdeɛ no wɔ fam especially with your services a yɛsɛ render aka ho no bo sɛ yɛ cheap it may show bɔ ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne yɛdi nkɔmɔ a yɛ numbers anegu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne yɛdi nkɔmɔ KB Logistics ne ɛwo hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo Poku 1 TV